de semamba me mamunyina ajo Emma mwakwa ba de Ahenkan 93.3 FM so braso nsa na watwe mu nsamo a etwagu a ye de trend ye de kwa akiri Ghana fo doso mo na poso mi bedwetem na mi tesemo edema Ghana adesemamba nsama mi di bei efrapo ye mantamu achema boabo baabi a metie ayaku afra Kuma Studios Kasiebo so ye boabo no efri kwadwo apel Kasiebo dem wey aye over the week Kasiebo be papa esanse 6:30 k sports of one sabaji adwabiem enu nti no na poso sane dan da ya no ena mede baba so mo na busua ensama wo betie ebi ene se na watwe mo eye Ghana man pani abedi akire e the Bible mu nsam eto Ghana fo enima ne Bible no kire mpa ya bebo akire e de ama sanso ena na watwe mo a Ghana man penda da John Dramani Mahama se no kra no kwafo a okina mo kwa eye asore kra no anya de se kwada shin kroma kwa akotubie eno so yede mu nkyiremu ebeba na ansa na eye 2023 budget ne baba no can of eye ofori ata budget no Canada akumpre kwa Japan so edin sembi atudwa ya yedi mu nkyiremu eba na watwi mu anso eye 2023 budget ensama hudre piepie mu ono ya bebo akire ade ama na aya awrekwa chansem wo so ne planting for food and jobs market no so eho ba asam owura bi to ayampia short pa mu odin edema agric ministry ni nyina yedi mu nkyiremu eba beso mu Kasiebo imo Ubatimi achra wadwen 0594 841044 0594 Ahenkan ade ama YouTube and Facebook so search ye Ahenkan 93.3 FM ni ya capital letters atwa ya kese uduru ho a na wadwen chodi egu Ahenkan se we ade ama na ene enumre ma me fa aseda no ema Alhaji Hankuri Enterprise Jubilee Hospital fonsu ekremu se twitwe na Kasiebo yi eba ba bibiara wotie bia na ensam yade bana enumre over the week Kasiebo yi so na busua information centers bebrenua anaboa na wo matesem ma eduru ba bia mi a me baje Ahenkan Kasiebo no dia ma wo eyeme afia ampofowa afegana de shemamba ensam no Yademo vimu dwetem na yatesemu sen. Urampoa edem. Ghana man penny abedi eche Dr. Alhaji Mahamudu Bamya na watwi mo edi sambi tu dwaya no wache se Ghana apenedia Ghana fo esie obi biara tempenten kwana ban na hupa nanso no wakache Ghana fo nyina da se enida so nyansan ye esan se ya ebre se ne ya trokra Bible dada se ebra emu oden beba nanso Nyankopon nim se ne obefa so yi ne ma afiri mu pro enu nti wakache Ghana fo nyina so obi anya kumatoye mo na se akwa ye Nyankopon mai de eye sa ne o ma se da beto yen ebetom ni bi ya ho be kire yen ebekwa hu yen hiam afekura ni da so kura besa afa bi banwinwi akase Nyankopon kura woni ho ebi nso ohu ani osuro beba be so makomam nanso ye Nyankopon mai de e kire so yire so pa so sede kura no a Nyankopon bayi ne ma afrimu anu nti wakacha Ghana fo se mo bia hihim na his excellence na Naldan Kwakufu adomamu a wabuo no wabehwe se won bayi Ghana fo afri ahohiahiem wo to ne sanso no waba mane ache se bra ye emu odin a chese ade kwa bokwa so na jeje gengran no enu mo na Nyankopon kura befa ahye ne ho animonyam enu nti osre Ghana fo ye papa se obi agide ne tamu na wonfa anidaso mapabi antai na Naldan Kwakufu ado ene ono Alhaji Mahamudu Bamya achi se eyire so pa so se den kura no a echichichichichi ho no mo no ya betini nyina se ne yetini nyina se nso de ana eyonkunimdie ene eye hrenhren ya beto brinkins pa enu nti Ghana fo enya kumatoye mu na echichichichi ho no mo no ya beto de Philippa. God reminds us, but for those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on the wings of eagles. They will run
they will not grow weary. They will walk and not be faint. These two scriptures, people of God, recognize that as children of God, there will always be moments of hopelessness, despair, doubt, fear, and uncertainty. But our hope in God is always our source of strength and the motivation in these periods. As your government, we do recognize the difficulties and uncertainty we are experiencing in our country. But with renewed strength and hope in the word of the Lord, we are forever confident that we will ride this storm and turn things around to the glory of our Lord. Nipa wuti kai Ghana Mampeni Abedi His Excellency Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia Yantua Kasiebo so over the wiki Kasiebo na watchi mu so no Ghana Mampeni Dada John Dramani Mahama wono so ene woko ho asori bi mu mechira evangelical Presbyterian Church Evangelical Presbyterian Church ena papa ekopie mu ase na ase awokoye na sai asori awoko mu oro na asori no AD anniversary 175th anniversary ena Ghana Mampeda John Dramani Mahama kopie mu ase na abra wokopie mu ono de tu dwa se kura no awo hu ye wono ankasa de nani ko twira wi se hwene center mu hu se wo mu eyi correction ya ntoboa ntoboa no ya kasa mu for 200 cities babo so kwa 40 wo mu tete wo mu to so enya se bia 777 wo mu mpeso mekwa akoyi bio bible no makan ya hunu se ma no be ma ho na na wani mu ma ono so ma wo be mu na anim no de ama na ubunu bebre a wono so be ma bebre wo se nyina onim se Christopher kan na so ya ka 200 cities ano mo da so te ho esense Ghana economy no ayere se benta Ghana Mampeni Dada John Dramani Mahama etwone sanso no se abaya watisu wo hunu baabi ate se kwensani a waboa na numre wafri bia ba so wo kofi abusua ene se tentan sad wodi adufie wonyagatam kura wobeda no ofifi gu ne ho sesa ene na nado dan kwaku ado ne ba wo mea wo ma ye Ghana fo amambodu amu hunu so enti se Ghana ye den ama Christopher kura no ekoshiam kwasia da no a wo munya sika no mo de ato Nyankopon akura diem no wase awura ho papa anu nto asra Ghana fo so obi anhwe na 2024 wo mo hwe no mo fa JD amombra biem ensan fa NDC fombra no wawie no wase corruption bebrebe na eyaje ntre ha eyaje nsensemo wa Ghana ha se no so no wase ya nyina ya hwe so ye asori bani so wonya asori koni so wankasa kura no unji nyamindie obia nhwe se wuti position bi ho yama dibre bi ahwe se hyehyɛ praye jurum kankan ho de won fa nkwankwa ye wadwuma na wudi koye wadwuma se krimaka se ubewu uwu nso a ubebu ho akonta. We must always spread Christian love, especially in this time when money doesn't like noise. I mean, we could tell the hardship in the system from the appeal for funds. When it was 2,000, few people came and donated. Then it came down to 1,000, then to 500, then to 100, 200 and 100. And then when it got to the silver collection, 1 CD, 2 CDs, the place was full. It shows that the pocket is not too good, but we appreciate even the 1 CD you put in, the 2 CDs you put in is very much appreciated. After we pray for Pakistan, moderator should also say a special prayer for me and for the NDC, so that in some year just coming, luck will smile on us, God will smile on us, and give us the power to come and rescue this country from the suffering we're going through. Nipa woten nkai aya Ghana Mampeni Dada John Dramani Mahama yankwa ya nimu na beye ya bosumi bakuni ana chese Ghana ha se mrasebedwafie nchiri wa shubi koso na weni de obi anwanwa se efri majority fo na fa dom kese na fa dom kese fo ni bi ka dodo no a ka se Ghana foto sanfo ke no fo wiata yenyi na dimfri na dwuma ho no wa mo number wa makaka na nadodan kwa kufa do chimampie sie de ote Ghana bendwa so ya president wa kan prenya bremfa se aje se ken oforiata Ghana foto sanfo
wɔhwɛ na IMF fo gita wodie no wodi wiansa ɛna ebi obesi sa gina ya na wasi nanso setere na majority kwakwaso no wɔn nte ase ɛno na mo so kora mo de betu dwa wɔn kasa manfo ne de betu dwa sɛ yɛnyi kanofo wiata mfiri hɔ no a ɛnya de so mbɛpre ma kanofo wiata ba bɛkan 2023 budget no wɔn so mo ni adwuma yɛ bia ɛno nti wɔn mfiri hɔ so wɔn mfiri hɔ de anya lalai wɔn pa mo ta firi wɔn abɛtwɛ wɔn mpene na mpene kyena na yɛnkomra na watwi mu nso nam so ɛma majority leader no nyamfo se chairman sabonsu ebreki se an wɔn kwa koyɛ meeting na meeting na kyero gidi sa tadwifo wa Ghana fo bɛte de majority fo bɛte de na NPP fo so te de ɛyampa ɛyɛ meeting no ɛkɔ so NPP Council of Elders and afa national leadership no ɛne wɔn kɔ sankunyasie no ɛyɛ November busumi ɛwɔ na watwi mu ne da to so aduonumienu afempi no ane aduonumienu mu a ɛna wɔn nyina kɔhyia mu ne majority kɔkɔso no ɛna kɔdi ahyiam na hyiamu am kɔdi nam kɔsi gyinaeɛ ɛfa kanofo wiata ho sɛ ɛmpre so na wɔn bɛkan budget na awowie yɛ na atadwifo wa wɔn nam so ɛwɔ ne manyamfo Kennedy akompra kɔ Japan a wɔyɛ mra hyɛ badwani a wɔgyam de made hyɛ wɔn ɛwɔ Asen Central ɛde to dwa sɛ o ɔno na ɛnhyɛ dan bɔ ne hu ɛna ɛnhyɛ dan nya no nwanwa sɛ majority fo na te ase sɛ ɛyɛ kanofori atamfo ne budget ne mbra ɛsan sɛ ansa kora na sa meeting kakraka ne bɛkɔ so no no ma di kan akonkunyasia ɛno nti sɛ nei wɔn nyina te ase a ɛyɛ before this, we engage what was going to transpire at the caucus. I'm aware. But for everything that because we are all together. I don't have a problem. We also what caucus be. But in fact, it will let party settlement and executive. We all sit up and decide if he says a wake up vote, a month for the parliament. But I can't speak to that issue. Say maybe another thing to be juicy because there have not been any demand from parliamentarians to the executive so in dynamism what was actually happened until this thing came up for this. Indeed, I don't have enough information to speak on that issue. Nipa wote ni nkai ayabra sebe janya wo jam de madesha wondom ewo Asen Central bato mpeswa so oni wanyamfo Kennedy akompre ko Japan na wo mukwa sa meeting ni wie ya pe na minority leader edom ketekete bogeba no dafo wo mra sebe dwafie oni wanyamfo Aruna Idrusu so de betu dwa se eti majority fat na wiase am ye de yansa afefe fo mutiri ho ene sebe omoto ho ama se wo magye atum se kanofori time kan budget ne dia ene se dia wahunu se majority fo no wo so yesuro wo mpa no dia wo suro wo mu gemfitem. The motion, we firmly and sincerely believed that our friends opposite will walk the talk with us and not just make radio and interview declarations, but they will manifest it supporting us on the floor of parliament and in the exercise of a secret vote as required under